eti CJ yes I say yanko ne na me de wo hyase wo daily guide mu a me award ni manim fefefe edam finifini hoyi na me de wo hyase ho na CJ wo ko Asante Mantemu a adwadifo mako empem dumiensa 13,000 traders and oma declare womo support oma titaye ediama Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia vice president at the moment yi adwadifo yi say delegates no kono mo kwakoto abano a womo to abano emfa emma vice president Dr. Mahmoud Bawumia na Hajia Hawa Abdallah ono women organizer edema 26 identifiable groups yaso ko Kumasi Central Market one ma ye wa kwa yensa manfo ku odabi ese identifiable ntino aku a wokɔ dwanum a wonim sɛ ekuo ba kunie ekuo mienu ekuo miensa nie no wo mu nyina na ka mo ho aboma wo mo tie Dr. Bawumia achi ɛwɔ Asante Mantemu no nti obo de omasem mo ka nyina ne asem Hajia Hawa ka nyina ne sɛ delegate no emfo mo kokromotie enkoto aba ema Dr. Bawumia na November 4th aba party ne kwakɔ ifrankatuni no wo mo emfa tumi no ema no na ono nkoto de betu de party no awini na sija semwe mekan ya nmatie mu abamu a journalista ya ahu apaso e wokumase ono ane madam ono ne tie eku ne madam efa ne ka na de dwane nyame adom ya 22 years o atiefo 22 years and abamo yedi sa ansampo na obekɔ fie honom no yɛse wɔkɔ maame ɔne maame bi kɔkɔ adwuma ai no na ɛyɛ hotel yɛse Asokwa district court no ɛna sese no court bibia bua bona mo no agye atum sɛ ampa wawie sika 167,650 cedis and 9 pesos ɛno ɛne sika owiaye na omo kyese woni maame a maame bi kwota maame yɛse o hotel your friend Gloria Morrison owo hotel ewo Bantama no ne maame ne koye adwuma yeso koye bosume peda ba mu ana yere free honum 2021 nim na 2022 nim no mo kyese abamu isamba maame ya akro hwa so obepa adwuma ye ene maame ne je no as a receptionist na wode ne phone man no say onkoye configuration ya de fama no a body the phone na dwane ena ne unsa ya na banks ne wo app bi a utumi ye transfer ne ade ena ba mu ani wi maame ne sika we edi free phone so a o ma hu na chi akwan biem nti no na wagina kwoto no agye atum sampa sika no ofaye o de ye den a o mo so oso de kotu apartment ka obi sika owi aye no wo de kotu apartment ka nti kwoto no asese wo mo etoto enioma na afei wo mo ede na so twe atemuo na ba na wieye na asotwe se fata no court e de amano tie nura de kopie mu e wo honom eno no ye na ye kan so oguso so gina court a eno no e ya sokwa Mampon district court ya e won so ne okwa kogire mu se wa no ne madam Princess Afia Henkan wa hwenya nim akum ne madam ya eno so ho asem e da ha sei voter registration so no enura EC e de nkrata ba Oma wie registration no nemom wa ansana enrada ne kɔ na wie na gusu di line mu de omo de kwanya na to se ne obetumi akɔ process ni nyina na wuni line mu enra me patro ne menko because enra fo ni nyina no ya twere mu din to kɔ a ye nya ma Ghana fo ni last minute ade ye nti no so ho asama eda ha na enipa 25 enomo so no court ageli wo mo 85 years ni nyina no eye efoma gudie tu a nipa bi tu obra wo mu ni abodin krata enam mmra kwan so sagalam se semye no enam so amasa so twenwe no court ede ama yewra Godfred yebo adame wono ni foni ena eda semi ho a daily guide ede samane yi aba the finder da obokrata eni anim hanom enkane mampanyi ho kani mates beto dwase bosumi ni da ne di nkan maami woto ananom wonse do no empanimfo di ntintima wa MPP amanyoko ni mu no wo mu nyina ma enka ne ma mpanyi Jonajekum Kofo Yako ene abusua na ma test de mu nyina no wo mu ma Yako ye mu nsem the finder da obokrata no emu was long queues on final day of voter registration in Accra na so bankra ha se akrata fa to so mienu the finder da obokrata emu na ne nipa kro trust story wa ye adwuma Oko Ayawasu East biaya no mu chocho din no
ofiri ho no akọ lekulate okoye adwuma na yawa so east no ebetu odwa se challenge forms makoma kwa hanu eno manfo feleye lekulate registration centers so okoho 15 challenge forms ena omo feleye ayawa so central so okoho wi ase ho no 7 challenge forms ena ofele ena ayawa so north so okoho with 23 challenge forms ena no so course so na okọ atifi hokra ye framantem ho okọ framantem ni muso a ebetu odwa se nra na ye last day se ni pa ba peso ewo center no wo tro din no na nya agro kra na anim ha ose winner of flag bearership race no he has a lot of work to do. Dr. Koto and ekasa se obi bia beto ne naso se wono ena MPP amanyoko no delegate to me na man se o media amanyoko nanim emfa nko sina nim afimpidi ne aduonu nnan no se nipa ne wadwuma ye papa Edutu migrates education to online, starting with 30 schools and tablet for each student. Where yadi munkoma swafa washe ngumasu ya Nsem so ni mfonyi daha ena afe swafa oba amane ono so mfonyi daha na ni nyina no aye school a omde ko abefo ntintan fidie kwan so no wo kyese schools makoma kwaduasa ena wodi a free ya STEM schools de bi eka ho na sa schools adesuafo ni nyina no tablet yi wo mo nsa beka no de asua de enka ne mampanyi John age we John Dramani Mahama ya wase agina se Frank Tuni Wendy Samanyoko ni di mu kiremu a aban yi ene asoye ya wonom ehwe to ho nsem so wo mo hwe na dialysis ho nsem a ene ne buo na huri sanse wo mo operate kiremu a eto da so obusase adenti na ade a yede be so manfo apomuden na ye aban no asede wonye nseseye na eto no se import de aba yenye tax exemptions emma sa machines ne ho sa kit no akade no we yensema hudo bi ya mampanyi dada eye John Dramani Mahama so ede kwa ma eye aban yi Anya na CJ medewo ekọ Ghanaian Times da bokrat mu na medewo ba mfrinfrin ha sei asema da hanom no ose eye World Mental Health Day na ne saso no empanyifo akasa Chief Executive Officer ya wada MHA ano eye Professor Pinaman Apawu wadi atu jase omo de hyehyɛ egu akwan so na se je onim de omo bɛyɛ omo bɛ nanti kroma fa krom na omo a womo adwene mu ɛka womo ɛnam krom a womo yi womo ho womo akyese womo ho ayɛ basa ne nyina no womo bɛ yi womo nyina de omo afi krom na omo akora animonyam bi a womo wa aka no omo akora ɛde ama wom ɛno ɛyɛ ɛnura no omo pa sa adwumadie ɛho ntoma ya empanyefo ɛbɛhyɛ ɛsɛ pɛpɛpɛ yɛ ɔbɛyɛ adwuma no omo yi omo nyina ɛde omo afi krom na omo ɛkyɛ afiwe dia no theme eda so no mental health mental health is a universal human right no ehho asameda na October 10th bia na yede ekai edi sada no nti ahoboa hodo mo de agu akwan so nyina no na mpanyefo de tudwa enra na Dr. Patrick Kuma Boaji kopiem ho no bia ono so kota akire de aka wo ha nyina no ya bobo so edi ama wo mental health authority for omunhu se nipa bebre na abodam nso kuma bi ena adwa wo mo ho nya mo na abonten nko nya mo adwa mo na abonten nko na ayi o ampa ura offices ni ade adwuma bebre ayi o bebre mini bebre around the higher studio high ni production work mini mebi wo me patro make say manka ana se je say wo dam na ye kan because me make say o mo adwene mu e kan wo mo manka dam because obi amodam bebre danka adwene mu kan wo ekam bebre danka ekam na me say around the higher no me mebi mu wo me modi ni ma wana enchi bia be hunu mo rom ho ne na enyama bebre wo ebi dey depression but omo ma wuro omo ho no e ho ni focus no but say the outcomes be no ya adwin because dua utwa so a e self fifi nti also omo start free route no asa na kopie baby omo na monte no so na ye route may invite omo studio next week because October 10th it's in enra no omo e dey and this month is breast cancer awareness nti no obeye adwuma no kama obeye mame why mate amna me ya madodo da me jindi na me we for so papa ben eno an so be massage nti o ye so abe no gently so that you say be da sisi je na okay adwa mo fa so ye prostate screening mo fa sa kwan na so
na mo nya breast cancer ekwan be ne fa so ye prostate yeah ne say prostate no se mo koye na bonte ma yeah koye se be yi ato ye se na kia da na bibia ya fine misrawo enti ne kra no mo ne ai producers mo be nya breast cancer screening adwa wo nko awo time no aso